Yokura ɔbɛna wɛrɛ pɔ bɔ yɛ fa. Bɛfɔ bɛ kɔ gyina bere a. Ɛnkɔ wura. You can ɛɛ yi confidence level no bɛ pàtó kɔ gyina ɛɛ touch line bere a ahɔn gyi bere ɔte ɛte na ɔte no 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 no. Wɔyɛ ɛɛ Diego Simoni mɔ Simoni mɔ yɛ no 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 Jose Mourinho mɔ. Dabi dabi dabi. Ahan so yɛ bɛ pran hɔ yi. Dabi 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 dabi. Ɛɛ Alex Ferguson. Ɔnawurɛ paa. Ne nzu yɛ n'ɔyɛ o. Ɔnawurɛ paa. You see him to be chewing chewing gum. Ɔnawurɛ paa baako so wɔyɛ adwuma wɔ yie. Wɔyɛ adwuma wɔ yie. Ɔnawurɛ paa. Bonye le players on the field then because he can't go onto the field to play. Ɔnawurɛ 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 paa because mi abɔ ni mi abɛbɔ na sɛ ɛwɔ fɛn tete nipa ebi ewuro pɔnkɔ tɔ so. That's it. Nti yi yɛ adwuma no wayɛ wɔ dressing room wɔ yie. Wa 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 more wa more selection. Wa more selection nti problem yɛ le bi. Nti problem yɛ the selection, the team there on the field. Ɔnawurɛ paa. There biara bɛ bɛ bɔ coach aba nkyɛ coach anyɛ nkyɛ wanyɛ sa. The players on the field couldn't execute that job. Yɛ team na po bi leader captain woni bɔ yɛ wura on the field of play nkyɛ bi ngo yi pɔ kora kɔ ha nti yi problem wo de bi nti yi de yɛ bɔ yɛ aba so ayɛ nkyɛ ba man fɔ wɔn yi sika mbo yɛ o de yɛ ha bɛte so wɔ. Bɛte so. Yo yi sika ba yi sika no ti piri. O de o de sɛ. Ba ati sɛ ba sɛ 50,000 sɛ. Na 50,000 ɔte ɔte piri. Dabi dabi dabi. Ɔte piri. Ahunkyɛ the Ghanaian will always belittle the Ghanaian. Ɔtena wɛrɛ paa. Anamlaka. Ɔtena wɛrɛ paa. Yɛte wire no bɛ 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 bɛfa sɔ sika mbirimbirim bɛ ma sɔ broni yɛn. Ɔtena wɛrɛ paa. Broni yɛn de bɛ kɔ fa de adi o deserve $100 million thousand. Ɛlɔn wo ebie po ha so dwere mpo ɛma ah. Na nti bɛ kɔ fa coach bɔ yɛ ɔte top. Yɛ fa kyɛ bi a. Top yɛ ole bi. Who is top? Top yɛ ole bi. Na ebi mo la ba bɛ nia coach ni experience ne na nia caliber of the coach ni a yɛ bi a. I agree, caliber of the coach, but it takes time. Ɔtena wɛrɛ ɔtena wɛrɛ ɔtena wɛrɛ. For you to groom someone to become the person you want that person to be. Bɔyɛ kan ma to deɛ ne bo pa because ɔkyɛ Real Madrid for bɛyɛ fa Zidane mpo from nowhere kosi wɔ le Champions League three to aso no coach kafe bia. Because the players there at that time. Ɔtena wɛrɛ paa ɔman kisa na wayɛ top coach paa. Kisa la yɛ fa so players bɔ ɛn bɛ wɔ brɛ bɛ fili nun bɛ bɛ hɔlɛ bɔ halo Zidane ɔyɛ linzu. He failed. Ɔna wɛrɛ paa. He failed. Ɔna wɛrɛ paa ɛsɛ kɛ kan bɔ fie de bɔ kan tena wɛrɛ paa kaya so bɔ ɛdini wɔrɔ ɔyɛ jɛun paa kyɛ wɔ ɔyɛ jɛun. Oh. It means, you see, Ninja Bra, when you give one opportunity to grow, ɔtena wɛrɛ. You allow the person to grow. Ɔtena wɛrɛ paa. Na kyerɛ so na ne yɛ ne ɛpepe gyandin ɔbaa so a even the person ne kora po bɔ ɔyɛ ne bobo den mpo no onwi kyɛ no bɔ me yɛ nti wei kora no ɛso nipa n'ani. You see, mi abɔ yin biara bɛ appreciate. That's it. Itu ɔmaa kisa po yi wɔ jibire pa o le jidie bie kye nyu wɔyɛ adwuma yi. Let the person know, oh Charlie, you have qualified us to the World Cup and you deserve this. Yo ɔtena wɛrɛ paa rather than kyɛ bi a sports presenters fo bɛ kɔn akyɛ yi mɔdi bɔ mɔni wa di a. Benu bin. Benu bin. Even when you listen to them on air, their presentation. Ɔtena wɛrɛ paa. Ayin ko bi mo de put my. Ɔtena ye ɔtena wɛrɛ paa. Rather they will be discussing the coach and then destroying the coach. Ɔtena wɛrɛ paa. Koso yi di yɛ di di yɛ le kabɔ ti kan pon. Ee so afɔ yɛ akɔrɔ for World Cup nzu kye bi ko. Nzu kye bi ko. Okay. Ba Ghana nkasa de no dwuka bi a yɛbu de yɛ minia ne mu mpo ne ne bɛkɔ nwunu a wɔyɛ yɛ ya. Yeah, me the Ghanaian will always belittle the Ghanaian. Ɔna wɛ paa bɛkɔ nwunu yɛ yɛ ya because otwa obodo sona paa kɔ nwunu. Ne pepe gye nkyɛn nyu yi di sika aba fa ma ne te. Ɔte piri. Okyɛ bɛte so na. Ti bɛte deɛ na so na bɛkɔ fa broni bɛba deɛ bɛma yi piri. Kendi Ghana yɛrɛ ɔkɔ no wɔn abɛ fɔm ya ne kɔ ayɛ fɛ. But you are qualified for the World Cup. Yes. One match come up. Give him the support. Yeah. Whatever that is needed. Oh, because for Huawei, Central African Republic, what is say for Huawei, we are 5-0 without conceding. It's in a Oyenzu. Kayafu, kayafu. Now you make a hole. Football is all about win. Anna. What now? And the person won. Probably behind the break. Because sɛ yɛ hɔle yɛ ha yɛ lusuli a aha bɛkyɛ Ghanaians yɛ ba ate pen ne paper. Paper. Yɛ yɛ calculate. Wei. Yɛ yɛ qualify here. Yɛ kɔ yɛ yɛ here yɛ kɔ yɛ yɛ. Yɛ sɔ adwendwen ne nkwati wafi wɔ so. So what is your problem? Well, we know straightforward. What is your problem? Nti wɔn problem yɛ de bi. I listen to Kofi Adams and I'll name name sere. What na pa? Kofi Adams, what is he talking about? Eh. Mi po na boy mi won po re che mi si che je mi e bia. Bɔ Ghana paa group yɛ to Mali mɔkɔ ha yɛ adwe paa baako so Otto Addo a manage ala ne a difference between Mali po ne Ghana bɛ points mbɔ yɛ wɔ table na so. Nti what is Kofi Adams up to? Ɛɛ. Odwuka bi a ɔtena hɔ paa, some of the presenters bi mu. Kofi Adams is a failed minister. Ɛɛ, ɔtena hɔ. Yes, because somebody has performed. Ɛɛ. All what you wanted is the person to qualify. Qualify. Wa qualify. Wa qualify. So what is the problem? Ɛmɔ prakye bɛ saki ya na kye bɛ yɛ sɛ. What is strategy? Ah. Bɛpɛn sika bɛ di. Bɛpɛn sika bɛ di. Bɔyɛ kan tena hɔ rɛ. Kofi Adams bɔyɛ kan brɛ ndi pomi ne wɔn yɛ adokyɛ ɛɛ suna ne ɛmɔ wɔn nyu wɔfɛ mɔ qualify for World Cup. And he's done it. Problem bi ni o. What is the problem? One lose match. Dabi. Nti problem bi ni paa yɛ ɔbɛ. Ye last match bɔ five mɔ po qualify mpo de wɔwura 5-0 bɔ ango si di one goal. Away. So. Wango si di one goal po. Ɔyɛ hinɛ nkwati yɛn wa hɛn still yɛ kɔ. What are you talking? All right, ma me nsan ma wakɔ abanfa wo mmerɛ dwuma ha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Sports King ɛwɔ ha a mene no ɛdi nkɔmmɔ. Ɔwɔ ha for the NPP this morning. Na ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛbɛdie no ɛyɛ nsɛm pii na Cocoa Board de nsɛm bi aba bɛto mmɔnten so. Ne nyinaa yɛ nkɔmmɔ a yɛbɛdie na yɛahwɛ na yɛhunu baabi a nsɛm no ɛbɛsi akɔ anɔpa yi. Na yɛbɛgye wo nso wadwenkyerɛ ɛberɛ no so a na ma menhwɛ ɛyɛ nsɛm no ɛ na yɛnni mu nkɔmmɔ ɛnna anɔpa yi. Na anɔpa yi na mene ɛyɛ Association of Concerned Clergy for ɛredi nkɔmmɔ a na His Excellency John Dramani Mahama ɛde asɛm ato dwa a n'asɛm a na ɔreka nyinaa ne sɛ wɔn mu a wɔn no wɔn etumi ma ɔman no ɛbɔ ka, persons who are found guilty of infractions leading to loss of public resources must have a fast track process to Nsawam, and that is Nsawam prisons. And anɔpa yi na National Association of Concerned Clergy ɛɛbɔ n'aba so because nnura na wohwɛ ɛyɛ Auditor General's report 2024 infractions ahodoɔ a ɛwɔ mu na wɔn ho no sɛ no, this time yɛ ni sɛ ba no saa. But Destiny, maame fa mfiri hɔ ɛ nea His Excellency ɛɛkan wɔn ne ne yɛ adwene. Yɛakaeɛ so ma mentumi ɛna wɔ ase na metumi kyia Liberty ne n'atiefoɔ nyinaa. Yɛawɔdo ahari ma mentumi ɛnkyia wo yie paa. Saa so ma kunis mekyia wo, ɛna ɔbɔ spirit woyɛ taxi driver wofiri Futa ma mentumi ɛnkyia wo yie paa. Na da bia meka saa asɛm wei sɛ nipa biara na woba akonnwa so a na sɛ obi adi state money, wakɔse financial loss to the state, taxpayers' money, na sɛ wɔma ne ho ɛkyerɛ no a, me support that ɛdeɛ 100% a menyi baako koraa yɛde ɛmfiri mu, because wohwɛ timamufoɔ ne berɛ a mo ɛbrɛ na wohwɛ obi adwuma a ɔyɛ na yɛ the taxpayers' money ɛyɛ adwuma bi, mputudwuma bi ɛwɔ ma wei mu, na sɛ yɛde kɔto ano sɛ yɛ adwuma wei na sɛ wɔanyɛ ne yie a, na sɛ government bi ma ho ɛkyerɛ wa, I support that ɛdeɛ 100% a meyi baako koraa ɛmfiri mu. But deɛ mente aseɛ kakra ɛwɔ His Excellency John Dramani Mahama na mamo wei no ɛyɛ the selective cases and the target people a ɔno ɛyɛ, because kaya so mene wo mmienu ɛyɛ adwene sɛ Attorney General bɛto some of the cases ni bi ɛwɔ hɔ, but yɛyɛ adwene sɛ yɛwɔ some cases ni bi wɔ hɔ a ɔse ɔno no deɛ, saa case wei mu deɛ menni akyire biem, cases a ɛyɛ na involve the element of criminality a yɛde nipa no ɛfa kwan bi so ne yɛgye saa sika no a yɛbɛtumi de ato wɔn awɔ mu no koraa, wɔsi saa cases wei no deɛ ɔnni akyire bio, because politicians are thinking sɛ maaban ɛwɔ so deɛ a me nkurɔfoɔ a wɔyɛ adwuma obi mu a wɔn kɔ so loss to the state ne deɛ, they have the freedom and they have the liberty sɛ wɔn bɛtumi ayɛ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ɛyɛ. But in opposition party no koraa ne deɛ, ɛno no deɛ wɔsɛ me de wɔn fa mra. That's the way we are talking about, because me amete hɔ no, menim sɛ deɛ ɔman no mu esi ɛteɛ, ɛna ɔman no sika no a yɛde bɔ ɔman no ho bra no, sɛ yɛanhwɛ ne yie na sɛ yɛanhwɛ ne yie, bɛdum na bi no Ghana yɛne future bia ɛwɔ ma wei mu. And at this stage no, na sɛ wotumi ka kyerɛ me sɛ Cases a involve the element of criminality mu deɛ, yɛgyaa no na ɔnkɔ deɛ a, na sɛ yɛ select some cases ni bi wɔ hɔ, wɔn mu na yɛ follow deɛ a, ɛndeɛ ɛno no deɛ na yɛanyɛ fair to the state, because government, your duty and your responsibility is to serve your people. Na ɛwɔ sɛ woyɛ neutral. Woyɛ bɛdi akonnwa pɛ, politics is out. Ɛwɔ wo ankasa wo mu, wobu amammuo no sɛdeɛ Ghana ɛbɛsɔ obiara nso ɛde ani. Ɛnyɛ sɛ amammuo no a wobu no ɛbɛyɛ wo partyfoɔ nko adɛ, na mmom the all parties na aka ne nyinaa deɛ, ɔmbɛkasa ɛde afa ho saa deɛ no deɛ ɛnyɛ. Nti na mekɔle sɛ adi tena cases a Attorney General bɛto yɛ no, na yɛgya saa case ne nyinaa hɔ sɛ yɛni akyerɛ biem, na ɔmo a mowɔ mu no deɛ, case bi mu wɔ hɔ deɛ a, yes, wei mu deɛ Auditor General ayɛ wei, nti wei mu deɛ, sɛ yɛdi akyerɛ, bɛtumi aboa na yɛdi saa case wei nko ara n'akyi. Ɛba ne saa deɛ, ɛnyɛ, because kaya so minu mmienu na ɛte ha, ɛna yɛhu ɛkwan yi a kɔbrɛdufoɔ mu cases, a lot of cases a ɔmo sika a ɛyɛ ɛɛ ɛkɛte around US$400 million. Yɛsi yɛ ni saa case wei nyinaa akyire, case around 10 deɛ, yɛrɛduro ne nyinaa sɛ wei mu deɛ, yɛ ni akyire biem, but cases a yɛbɛto yɛ a ɛyɛ ɛyi mu deɛ, yɛfo no ɛyɛ yie. Ɛba ne sɛ ɛnyɛ fair to the state, and NDC aban no, they should be very careful about how wɔn manage wɔn day to day administration of the state, because deɛ wɔyɛ no, ɛba ne sa pɛ, woma opposition party no so afa adwene bi ahyɛ ne tirim sɛ nso meba bɛha mo ɛwɔ amamu no mu. Ɛna ɛba ne sɛ ɛnyɛ fair, because sɛ mewo ba na sɛ wo sɛ wo di ɛyi ɛtumi na ɛde ama wo no, wo de tete me nko ara, opposition party ne nko adeɛ a, na sɛ wo party members no, sɛ wopɛ sɛ yɛgye wo di di a, na sɛ party members no, ɔmo a ɔmo yɛ nneɛma bi a ɛnyɛ no, fɔ mo fam na akwa ne so bi, ɛno na bɛhu sɛ bi adwuma no woyɛ ne 100%. Ɛba ne sɛ ɛbɛgye wo adi more and more, because wopɛ sɛ yɛgye wo di a, ade tena cases ni bi mu wɔ hɔ a wode wonni akyiri. Hwɛ, ebi mu te sɛ Wontumi galamsey cases wei yɛ ɛbaayɛ, na hwɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛdi Wontumi case wei ko akyi. Ba meanwhile no, yɛbɛnya Ghanafoɔ mu complain sɛ NDC foɔ TestVac chairman mu nyinaa, they are also involved in galamsey, but yɛbɛnya Attorney General ɔbɛka sɛ that cases no deɛ, wɔni evidence biara wɔ ho. Ɔte sɛ ɔbɛnya evidence. Evidence bɛn ɛna wohia bia mu kyɛn sɛ Ghanafoɔ ankasa bɛka sɛ wei mu deɛ involved in this? Eti akwan te sɛ tumi na yɛde ama yɛ no, the political tumi na yɛde ama yɛ no, yɛba a, yɛ protect yɛn nkurɔfoɔ na yɛ harass the opposition party foɔ no, ɛna ɛba ne saa deɛ, ntwa yie. Wohu ne sɛ aban no ɔharass Wontumi? Yɛ ɛ harassment, ɔmo abɔ n'ato hɔ. Adɛn nti? Because ɛkwan yɛ ɔmo fa so, ɔmo de Wontumi ɛfa so ne nyinaa no, ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɛ ne just a political career. How? Which is very bad. How? Because sɛ wonyɛ harassment na wo harass Wontumi a, Wontumi koa the only person ɔwɔ ɔmo mu wei mu a mo si mo involve in galamsey ana mo baayɛ no, ɛna yɛgye tumi ni maa mo pɛ abosome 9 nie, Wontumi is no more involved in galamsey again, but meanwhile galamsey gu so a ɛkɔ so. We have a lot of people, we have their videos around and we have evidence say wei mu nso ɛredi galamsey, but ɔmo si they don't have any evidence ɛwɔ saa nkurɔfoɔ wei mu ho. But Wontumi no koraa ne deɛ, yɛnya evidence wɔn etumi de yɛ n'adwuma. Ɛnka sɛ ɔmeka no kora bi ɛnkyerɛ wɔ sɛ Wontumi 2022 ɛna Wontumi agya aman ne adwuma no yɛ. 2022 ɛna ogya aman ne adwuma yɛ. Ɛna mene kasa no, Wontumi adua kube mako mako 30,000 a ɔde ba bɛyɛ ne next business. Eti sɛ nipa a wagya aman ne in 2022 na sɛ mo aba na sɛ mo se wɔke wɔasɛ nsase bi mu, but nsase na wɔasɛ no, you people so mo ni evidence bia wɔ ho o. Ɛsɛ mo pɛ kwan biara so ekotwitwa nneɛma biara de ba sɛ ɛyɛ Wontumi na wasɛ saa nsase wei no. Meanwhile so ɛnyɛ nokorɛ. Eti deɛ meka nyinaa ne sɛ amammuo no a yɛrebu no, yɛn make sure sɛ yɛne Ghanafo na ebu amammuo no o. Yɛne Ghanafo nso ɛrehwɛ mo. Tumi no deɛ, Ghanafo ɛde ama mo o, ɔmo ama mo overwhelming endorsement sɛ mofa yɛ deɛ ɛwɔ sɛ moyɛ bia ɛwɔ ɛyi ɔman no mu. But deɛ mofa yɛ deɛ moyɛ bia ɔman mu a, ɛwɔ sɛ make sure sɛ deɛ moyɛ ne nyinaa no ɛyɛ good ɛde mo ɔman. Mofa good programs and good policy ɛfa mo ɔman no na ɔman no enya so fa so, rather than sɛ mo take about sɛ harassing the opposition party, which is very bad. Eti ka yɛ so deɛ ɛka nyinaa ne sɛ amammuo no, sɛ yɛbu a, yɛyɛ bibia, ɛwɔ sɛ yɛ bibia into fairness. Ɛni kwa sɛ yɛka sɛ me deɛ me m'aban ɛwɔ so nti no they are involving in galamsey a menyɛ, but wontumi nko adeɛ yi yɛtumi anya so many people a wɔtumi ɛkɔ yɛkɔfa wontumi mmra, yɛkɔyɛ wontumi se, yɛkɔyɛ wontumi se. Ɛdeɛ na Mahama paa ɔmampanyini wogye ɛde afiri kyɛ ma wontumi hɔ? Ɔno kɔ na ɛde galamsey mo baeɛ naa na mogye ne lances. Mewa no galamsey no so egu so a ɛkɔ so, but mo ne nyinaa no mo si wotumi kɔ n'akyi na ɛyɛ ye, but mo abanfoɔ no ko ara ne deɛ ɔmo yɛ deɛ motumi agya ɔmo. Ɛnɛ for the first time in history ɛna ɛtumi ahuru sɛ evi kora no the headquarters of galamsey no ɛwɔ Bɔɔle, but meanwhile no the president is there and saying say they don't have any evidence over that. Sɛ headquarters of galamsey ɛwɔ Bɔɔle sɛ ɛwɔ Bɔɔle. Sɛ sɛn? Sɛ wɔn akese galamsey no aduru yie paa. Ɛnna nanu na mi tie political analyst bi sɛ ɔmo tumi sɛ ya ama sese no adum na sese white voter so asɛe, but meanwhile no yɛn yɛn nya Attorney General kora a ɔyɛ investigation about that because ɔmo aba na ɛte so. Ɛnna hwɛ hwɛ kwaeɛ mu a yɛsɛ ma yɛn nkɔ hɔ sɛ n'aba wɔ so deɛ, otumi kɔ kwaeɛ no mu kɔtwa nnua bi a ɔpɛ. Nti ɛdeɛ na yɛde yɛ edum na bi yɛmfa politics no nto nkyɛn na yɛnka nokorɛ yɛmfa nkyerɛ ɔman no sɛ amamɔ no yɛbu a ɛnyɛ politics. Amamɔ no yɛbu a wɔsɛ yɛ serve obiaa ɛwɔ ɔman wei mu no. Nti sɛ woyɛ bibi na sɛ wode obi fam na akwan so a, me ɛno no deɛ me support ne 100%, but deɛ woyɛ no ɛwɔ sɛ woyɛ fairness to everybody. Obi so edi sika bi na sɛ waba ne mu a, ɛwɔ sɛ woso ma ne ho ɛkyerɛ no. Ɛno na yɛ so yɛ den yɛ monitor on that. Alright, meda ase. Nea wotee ne nkan ɛyɛ Sports Skin, ɔwɔ ha for the NPP, ɔyɛ member of the communication team. Louis Dafa nso ɛwɔ ha for the NDC. Louis, good morning. Good morning, minia. Pomoy. Nyankopɔn no adom, Awurade ayɛ n'afa mu deɛ. Okay, anɔpɛ yi nkɔmmɔ a yɛdie, His Excellency John Dramani Mahama ɛna ɔde aba bɛto dwa a ɔkyerɛ mu sɛ persons who are found guilty of infractions leading to the loss of public resources must have a fast track process to Nsawam. Na ɛno ho nkɔmmɔ na yɛdi a wo nua nso so alink no ɛde akɔkɔfa galamsey ɛne kwan aban no ɛde wo ntumi ɛfa so no ho ne sɛ ɛnyɛ. Yo, me nua yi, anɔpa yɛmfa nkyia kɛseɛ ma atiefoɔ a wotie wɔkyikyiri ne bɛnkyɛ. Menkyia me regional chairman Ewura Bigedu, menkyia me MP Ewura Kofi Bentel. Fa ne fam, wafa ne fam ampa sia gama adesua ɛyɛ dɛ ayɛfo aho ɛhontɔ nso aba ama ɛyɛ ahofoɔ sɛ yɛn mmaayɛ a wɔ form 3 a ɛnkyɛn mbɔ abɛtwerɛ ɔmo nso ɔmo sɔhwɛ no mo ebɛkɔkɔ twa ɔmo passport pictures a ɛbɛ 90 cedis no, wafa ne nyinaa ɛne private school ne government schools nyinaa. Nti ɔno abɔ Kofi Bentel, Nyame hyira wo. Woka sɛ wo ba aba abɛsom Sɛhwiman ɛne Ghana man, woka wosɛ wode ɔsɛ ayɛ ɔyɔ. Mekyia MC, ɔno nso adwuma wura, ɔbɔ adwuma, na mekyia yɛwura serial callers ne communicators ne yɛwura Siman, ɔno nso si boy, mekyia no papaapa. Me nua ka yɛ so ɔmampanyini Excellency John Dramani Mahama aba a yɛto maa no 2024 no, wohwɛ a endorsement yɛ endorse no ebi nsi da ne nyinaa gyina gyidie a Ghanafoɔ nyaa no wɔ mu sɛ 20 from 2017 to 2024 NPP aban sika a wadi wɔ ɔman, ɔmanfoɔ adi wɔ ɔman mu ha, ministers ɛne board of directors adi wɔ ɔman mu ha no, nti na Ghanafoɔ nyinaa pɛ nipa a obetumi aba na wɔbɛtumi ayɛ dɛn abodi ɔmanfoɔ afa mmara kwan so bi a wadi ɔman sika biara. Ɔmanpanyin akasa, ɔsi yɛn hwɛ because wohwɛ yɛ akyi obi a ɛkyɛ papa bi ebe mfie 4, mfie 5 basa obi kɔ wia bankye a akyɛ koraa ma na ɔtwe 2 ebi wɔ kora die no koraa etimi ɛde no kɔtum na obi adi ɔman sika twitwiri na otumi sɛ ɔnenam hɔ ne yɛ kɔ ne yɛ ba ne yɛ kɔ ba bɛ mfie 8 na ɔnenam hɔ. Eti sɛ ɔmanpanyin aka a gyi sɛ ne ka ne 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 kwan so ano no ne mmom kaya so yɛhwɛ nneɛma baako, mmienu, mmiɛnsa bi a yɛn nuanom NPP foɔ nya akwanya na wɔn pɛ sɛ wɔn defend, but yɛnhwa ɔman mu no ɛnna yakoma so ɛnsene sɛ yamanyɔkuo. Me mete yɛ meka sɛ da biara saa asɛm meka sɛ woyɛ NDC Nyame ayɛ w'adom woanya appointment as a minister anaa CEO na woresom ɔman no a, make sure sɛ wobɛsom ɔman no kwan papa so than sɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛpɛ w'afu ne w'abusua. Ɛno, sɛ mmara no kye wo a, me Louise Dafa, me mɛtra ndefɛnde wo because na wonyɛ ɔman ba papa. Na menim sɛ yɛ ministers a yɛyɛ adwuma wɔ Excellency John Dramani Mahama ne time yi yɛ wɔn a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔreba aba abɛsom na ɛnyɛ sɛ wɔn de wɔn afuru ne nam. Eti obi a ɔbɛdi ɔman sika no, ɛsɛ sɛ yɛde no fa mmara kwan so. Me nua Kaya so, wohwɛ NPP aban mu a, yɛwɔ ɔmo anka ba now deɛ anka ɔmo mpo deɛ anka ɔmo asɛm mpo deɛ ayɛ ntɛntɛntɛntɛm koraa. Ebi ne yɛn nua ɛɛ Alfred Obeng. Sɛ wobɛkae a, Boss Saga, sɛ wobɛkae a, contaminated oil no a sika twitwidie a ɔman yi bɔɔ ka no nti ma yɛwura Excellency Nana Addo pamoo no firi n'aban mu. Saa nnoɔma wei nyinaa wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛde wɔn fa mmara kwan so. Nti akyɛ. Na wose contaminated oil nti na yɛpamo Afɛdɔbɛ? Ah, ɛnyɛ sɛ sika ɔkɔ sika twitwi wie wei na nti na wɔn Akufo Addo pamo no firi ne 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 dibea. Reason a yɛde maa wo no. Oh yes. Woyɛ sure? Oh yes. Louis. Ɛno nti ɛn ɛnyina so nti Ewura Akufo-Addo pamoo no firi hɔ no. Ɛn woyɛ sure? Ah me nua ɛka yɛ so. Me nyɛ sure anka anka meka. Yewura Akufo-Addo san baa biam a ɔsan bɛyɛɛ MP koraa no ne ne na kakye koraa na ɔnfa hɔ. Ahan but I want to know. Me se meka kyerɛ wo sɛ ade koro a Ewura Akufo-Addo ɛpamoo Ewura Fred Boateng firii boss no ɛno no. Okay ma yɛntie hwɛ. Nti saa nnoɔma wei nyinaa yɛ adeɛ a yɛ expect sɛ Yɛwura John Dramani Mahama ɛde saa ɔmo a ɔmo adidi sika nyinaa ɛbɛkɔ. Na me mma back to yɛ kyɛma wontumi sɛnea me nua ɛka sɛ kyɛma wontumi nyɛ hwee na we chanting. Ah, kaya so. Yɛ ti ɔmo ha o. Ɛna yɛwura kyɛma wontumi even ɛna ɔkɔ ɔno akyi ɔkɔ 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 yɛ de kora. Wowɔ factory nti Lord of eh, mfa sɛ Liberty wɔ ha yi. Nti Liberty mo da board of directors mfie bɛyɛ mmiɛnsa na nan na board of director na manager management wohu no ɛnyɛ hwee but still no Lord of eh, Liberty ɛrane ɛtumi yie ma no yie saa ɛtumi yɛ yie because ɛyɛ management ɛna directors ɛna ɛrane institution no anasɛ company no. Enti sɛ sɛbi yɛ yɛn mbokyia a yɛde yɛ aduane wɔ so yi, sɛ baako firi mu a, megye di sɛ wode biribi asi so ɛnyɛ yie. Enti saa na institutions biara nso teɛ. But yɛte yɛn nyinaa nim kyama wontumi. Akonta mining, ɛnyɛ Owura Jan ɛɛ Ewura Akufo Addo na ɛkae sɛ Akonta mining ɛyɛ proper ɛyi a wɔyɛ na ɛnyɛ illegal galamsey. Ɛnyɛ ɔno na ɛka kyerɛ yɛn. Enti deɛ na wɔn nsa bɛka yɛn sɛ Akonta mining no ɛnyɛ Ewura kyama wontumi dea. Ɛne double standard na NPP foɔ ɛpɛ sɛ wɔyɛ no saa no. Chairman wontumi ɔyɛ Ghanani wafom na me mpo deɛ me me ne no koraa nka menteam because menim akokoduro a yɛwura Chairman wontumi wɔ no ɛnyɛ bi ne nnɛ deɛ yɛhuhuni ɛnyɛ ɔno na ɛka kyerɛɛ Ghanafoɔ sɛ obi a ɔbɛhu yɛwura eh, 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 John Dramani Mahama mpo de wanka sɛ yɛwura mpo ɔse wɔbɛhu John Dramani Mahama biara no kyene brɛ me 2023 wobɛhu John Dramani Mahama no kyene brɛ me Na ɛnɛ deɛ ɛyɛ dɛn? Obi a ɔwɔ akokoduro a wotumi kasa ɛtumi de wo nsa si wo bo sɛ former president obi nkye ne mbrɛ wo asa akwalaa bi no ɛnɛ ɛmla na ne wadi o wokɔ wonya kwanya kɔ saa ɛyi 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 samates samabɔe tunnel river no hɔ a me nua bɛsu wonya kwan kɔ tontokurom Amanseɛ cent ɛɛ eh, Amanseɛ Central. Woduru Tonto kurom na wofa hɔ a na wokɔ Kente Ntɛben. Memenim hɔ paa because adwuma yɛyɛ no ansa na wobɛtra radio ayɛ ɛsɛ woyɛ nneɛma bi wɔ ho nti yɛhyɛ da kɔ hɔ wotumi fa hɔ a na wobɛpie ɔbo ase nti menim saa areas no nyinaa na kaya so sɛ woduru hɔ paa na yɛka sɛ kyama wontumi ɛna adi saa site no hɔ nyinaa kwan tententen no nyinaa na wobɛhyɔke a Chinafo gum yɛ yɛnyɛ yɛ mɔsɛm ɔntumi si do sɛ yɛ o ɔbɛyi sika gold gold paa a ɔmampanyini a Nana Addo a ɔhwɛ ɔman sika nyinaa so yɛ gold nyinaa so no ɔno mpo nya saa ahotɔ de sɛ ɛmɛtena afidie kronkron so ɛnyi gold bars. Nso Chairman Wontumi tumi yi gold bars sɛ Ghana wafa Ghana. Ghana yɛ resources nyinaa yɛ ne dea. Ɔna ɛhwɛ so. Yɛwura Nado deɛ, na ɔte hɔ kwa, but ɔna na ɛyɛ ɔmampanyin no. Na sɛ nnɛ na mmara no ne wadi a, wo sɛ obi ɛyɛ witch hunting ana obi ha no yɛ ana mmara na ne die, mmara na ne die. Eti sɛ obi tena baabi na ɔka sɛ yɛwura John Dramani Mahama ɛna NPP fo na ɔyɛ witch hunting, dabi, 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 ɛyɛ ma mmara na ne die. Eti sɛ wonfom mmara no a, eti ɔno nkwa ne NPP ni a na ɔwɔ NPP abɛn mu ana ɔno nkwa ne NPP ni a NPP baayɛ wafom ana? Dabi. Na mmom mmara no ɛse ɛkwan a wɔbɛfa so asɛ ɔman agyapadeɛ, yɛn nkyima forest reserve a yɛgya to hɔ na Kwabena ne deɛ, ɔno nko ara deɛ ɔso sene ɔmamu no nyinaa, na wɔde machine esim na wɔbu nnua no gu. Na sɛ yɛbu nnua no mpo na yɛde nnua no koraa ɛkɔ da pɛpɛrɛ kyɛn no nam yɛayi so sɛ nya ɛso mfasoɔ koraa, nka megye di sɛ yɛade papa. Nanso yɛbu no nyinaa gu na yɛaka nɛte agu so na yɛayam de akɔ akɔpɛ gold no. Ɛno na Ghana yɛka ho asɛm. Ɛno na ɛyɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛka sɛ Chairman Wontumi ama ɔman no yɛgyapadeɛ, yɛne yɛn nnoma a yɛde gya yɛn nkyima no asɛe. Ɛno nti ɛwɔ sɛ ɔnya asotwe ɛwɔ ho. Sɛ even Excellency John Dramani Mahama koraa sɛ wantwe ebi mu aso a, anka Ghanafoɔ bɛdi ne ho yaw papapapa, because the massive endorsement a yɛde maa no 2024 no, ɛkyɛ sɛ yɛn nuanom sika ɔmo adi no, yɛpɛ sɛ aban ba bɛhwehwɛ mu, na aban a obetumi ahwɛ mu na wayɛ dɛn waprosecute wɔn, ɛde wɔn afa mmara kwan so ama yɛagye yɛ sika. Yɛwie sɛ atwe wɔn aso no, ɛno na ne yɛpɛ. Ɛno nti yɛnya Excellency John Dramani Mahama ne waka a, yɛnyɛ ne ntɛm so sɛ ne wɔka no ne yɛnkɔtwetwe yɛn ho ase. Na obi kɔwia bankye a, ne yɛyɛ ne ntɛm. Okɔwia bɔɔde akokɔ a, na ntɛm paa na yɛde nafa mmara kwan so ne yɛde nakɔ akɔtwere mu no. Yɛnyɛ yɛngye sika no, yɛgye wie sɛ wotua na wosan atua ho ka. Eti Chairman Wontumi o deserve this punishment de sua ɛkyɛ adan moma ne ndam aa na yɛnka asɛm no wie. Na sɛ ɔdam na ɔka asɛm no wie, because wɔmmɔ ɔma hwɛ nneɛma a ɔman no ahwere, hwɛ agyapade a ɔman no ahwere asɛ yɛ ɛntumi nsi ɛnam sɛsi a o sɛ yɛbɛnya na ne si na mu a ɛbɛkyɛ yie. Na sɛ no mu wɔ nyinaa kɔ kwa na sɛ yɛde ne fa mmara kwan so a, mutumi mugyina baabi na ɛmɛ de sɛ wo ne NPP foɔ no bi ɛkasa bɛyɛ nipa bɛyɛ 20 a, emu bɛyɛ 15 kasɛ deɛ Chairman Wontumi yɛyɛ no deɛ ɛnyɛ, na ɔmo tumi ka sɛ ɛnyɛ, because ɔmo ankasa ban mu no na ayɛ sɛ na ɔmo ntumi nka Chairman Wontumi asɛm. Party ni yɛ ne deɛ titiri Asante Region, woyɛ regional minister o, woyɛ hwan o, ɔmbu obiara ɛna ɔte ɔman no mu ɛna deɛ ɔpɛ biara na ɔyɛ. Ɛkɔba nso a, nana Excellency Nana Ado ne darling boy wagyina to n'akoma mu na ɔyɛ din na ɔsɛɛ no ma no kɔ ba wanya. Yɛsɛ keka kɔ wasi obi a ɔso nsuo, wasere ne bi ama ɔma obi ama wanom, wowie na wosɔ twa nadapa gu soɔ. But wobɛkɔ kɔsi obi a ba wɔde ka twitwa bi dada ɛna wasere bi na ɔma obi ama wanom, wo deɛ wose wabo ɛna wotwa nadapa na ɔno kɔkɔkɔ no a nsuo no petition ne wɔn wabo sere wo. Nti that time no mu mmienu deɛ bɛsi wɔ biara no ɛyɛ ti sɛ wura Fuado wonya no sɛ woyɛ ne darling boy, ɛda no kukum ɛna wode ɔman no yɛ deɛ ɔpɛ, ɛna wotumi atwitwi fa ɔman no so ɛyɛ nnoma ngyapade ɔ biribi awɔ na wosɛɛ no pasaa. Ɛnɛ wakɔhyia aban papa, aban a ɔba a ɔbɛ reset Ghana ama ɔman no akɔ n'anim, ɔreset obi a wadi sika biara. Na deɛ mi den sɛ waka sɛ na bɛn mu sɛ woyɛ appointee na woyɛ w'adwene sɛ ɔba bɛpɛ sika ɛwɔ n'aban mu deɛ a, masa aso bɛyɛ hye papapapa. Ɛnu nti wohwɛ a, yɛbaa yɛ a yɛnya bosom afi kora mpo bosom ɛɛ 10 nie yɛapo ntaa. Ɛno kyerɛ aban a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛ reset ɔman no, yɛsi kasam ɛne nneɛma nkɔ nyinaa, obetumi ahwɛ ama biribiara atotɔ yie. Ɛno na yɛfrɛ no sɛ governance. Ɛnyɛ deɛ ne mma na wɔn yɛ funfun sika ne yɛ tutu gu ne yɛ yɛ se ne yɛ yɛ no nneɛma ɛnfata ma ɔman no ɛbɔ ka. Na ɔka galamsey asɛm, yɛwura Frimpong Boateng ka mi etie deɛ kɔɔ so wɔ galamsey issues a mo yɛɛyɛ. NPP foɔ di yɛ machine ma excavator koraa ankasa firi ha ekɔduri ne nyinaa ho asɛm bɛba. Nti mesrɛ mo, ɛnyɛ wei nko na ɛba o, ebi deɛ kyerɛ ba obi a wɔdi ɔman ne dream, wɔdi ɔman ne sika biara no, obetua. Na wotua nso, wontua no kɛkɛ nkɔtena wo fie o. Wobɛda sɛbi, wobɛda wo bi ne ho. All right. Me nua Kwasi Binta ɛkɔyɛ adeɛ wei, yɛde ne tuu mu ama ne san tuae. Nti me nso me sɛbi sɛbi sɛbi, mefa adwene to ho gyaa sɛ da biara Louis, meda ase. Politicians nyinaa nyɛ pɛ. Meda ase. So NDC ne NPP yɛnyɛ pɛ, yɛbɛmo ho sɛ mmara no ɛne wobɛdi. Destiny, mesan aba hɔ, but ma memfa aseda mfa ma KIT Solutions. Wɔn mo se wopɛ iPhone, wopɛ ɛyɛ Samsung, wopɛ Infinix, Tecno, phone bɛn na wopɛ? Fa w'ani kyerɛ mu wɔ wɔn asoɛeɛ ɛwɔ GP Ato Abrɔsan mu wɔ soro hɔ nom a. Dwena ase ɛna wɔn wɔ. Wɔn ɛne Melcom ɛdi animhwɛ. Wɔn bɛn Big Brain. KIT Solutions, wɔn asɛm ɛna meka yi. Wonya ɛfrɛ K 0245404140, ɔbɛgye wo so. Papa atɔ. Yɛtɔn pavement blocks, yɛtɔn hollow blocks, solid blocks ɛna covet. Wodeɛ bra, wobɛtɔ wo nneɛma ɛwɔ yɛ asoɛeɛ a, yɛde bɛkɔ ɛde ama wo free a yɛngye wo hwee. Enti sɛsi yɛde daeɛ so no aba mu ɛde ama wo. Wodeɛ wopɛ blocks ɛde asi dan, kɔ Jenike Block Factory. Wobɛhunu Jenike Block Factory ɛwɔ Anweam kwantempɔn no so. Yɛbɛn ɛyɛ Rock East Pub anaasɛ Rock East Guest House. Wopɛ kaa atɔ afiri amanɔne, bɔ mmɔden na wo ne Jenike ɛne yɛ kama. Yɛbɛyɛ de ama wo. Superior Hair and Beauty Supply. Styling tools ahodoɔ nyinaa yɛwɔ ne nyinaa bi. Wopɛ human hair, synthetic wig, wopɛ weave bundle, shampoo, conditioners, leave-in, ne nyinaa no yɛwɔ bi wɔ yɛn asoɛyɛ. Superior Hair and Beauty Supply, yɛse bra na wo nso so w'animonyam no ɛbɛda adi. Enti bra ne yɛnsiesie wo tiri ho ma wo na w'ahoɔfɛ no mmra. 0242449977, 0555 568100. Wobɛhunu Superior Hair and Beauty Supply ɛwɔ Ɔmahene aborɔsan no mu. Yɛbɛn Adom Cold Store. Wopɛ nneɛma asiesie 371 anaa 0244675960. Big Family Enterprise, ɔse quality and affordability. Yeah, Destiny. Yeah, careful. Na da bi a me saa asɛm yi a mɛkɔ so aka ne sɛ me support the idea sɛ obi di sika ma ne ho kyerɛ no. Menka sɛ me, because sɛ meba na mekasa a, ɛnyɛ sɛ mekasa deɛ ma NPP, mekasa deɛ ma NDC, ba mekasa deɛ ma Ghana ni na ɔte hɔ no. Timamu na ɔte fie na ne maame de pampa no asoa ne tiri so a ɔkɔ akɔtɔ ntoos wɔ market hɔ a nsuo koraa bɛtumi ahwe no, ɛne deɛ ade a yɛde the taxpayers money etua abanfoɔ ne ka no, ɔno a yɛ mekasa ɛde ɛma no. But adeɛ baako nyinaa ne sɛ, me da bia meka sɛ adeɛ no a ɔmampanin Mahama ɛyɛ no, sɛ ɔpɛ sɛ yɛgye ne di a, ɛwɔ sɛ ma ɛmɛka kyerɛ me sɛ yɛwɔ some cases bi wɔ ha mbɛtoo yɛ. Nti saa cases wɔ mu deɛ yɛgya akyerɛ deɛ ɛyɛ, because saa cases no, it is around 10 cases a na obiara ka ho asɛm sɛ case a yɛtumi agya no, sika a yɛkeka no nyinaa bɔ mu koraa no na ɛyɛ equivalent to US$4 million a obi wɔ Burkina Faso wɔde just 12 million wei nyinaa hɔ. But the opposition party foɔ no deɛ ɔmo fa saa kwan no so deɛ ɛyɛ, ɛno na meme nte aseɛ. Na opposition hwan na yɛde nafa kwan so? Ɔte aseɛ, ɛna mente aseɛ because the only person ɔmo ɛha ne ɛwɔ NPP party mu ɛyɛ Chairman Wontumi, you know it. But sɛ mmara na ɛne ne di. Ɛyɛ mmara na ɛne ne di, because Chairman Wontumi, ɔmo wɔ accurate evidence over Chairman Wontumi cases a anka ba na Chairman Wontumi dam. Obade sɛ wɔn gu so. What does they don't have any evidence. But they abɔ ne charges. What does wọ́n sɛ charges ni a wobɛbɔ sɛ mekɔ na sɛ ebi a mede wakɔ court na makɔbɔ wɔ charges a, ɛno nkyerɛ sɛ wo te wɔ no wakɔbɔ me korɔ no anasɛ wayɛ sɛ yɛsɛ yɛhwehwɛ mu, yɛhwɛ no sɛ ɛnyɛ evidence a. Sɛ ni awie yɛ ni ebehunu charges. That's it. But deɛ meka nyina ne sɛ yɛwɔ mo abanfoɔfoɔ bi mu wɔ hɔ a ɔmo so ɛyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ, and ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ proper investigation over that. Hɔn mu. Yɛbɛka sɛ Joseph Yami mu edi galamsey no, wɔn na ɛka ho asɛm bi. Ɛnɛ sɛ yɛ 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 push ama ɛyɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn nyɛ. Ba mpanyinfoɔ no si wɔn ni evidence up to date, wɔate ho asɛm. Attorney General bɛka sɛ wɔn ni evidence bia ɛwɔ saa adeɛ no ho. Eti wɔn man na yɛnfa wei so ɛyɛ dɛ ɛnkyekyere wɔn man. Sɛ saa adwene wei ni ɛna ɛhyɛ NDC aban tiri mu di a, saa adwene wei ni yɛnfa nkyekyere wɔn man. Mo ba bɛdi akonnwa, yɛwɔ some cases bi a wɔn bɛto yɛ na wɔ sɛ kamofo mo fa mmara kwan so. Politics, yɛnfa asɔre dɛm ɛnkɔ hɔ. So obi di sika a, ɛnyɛ sɛ ɛwɔ sɛ wohu ahomɔborɔ de ma saa nipa no, but yɛtumi agya saa nkurɔfoɔ yi nyinaa ɛwɔ hɔ. And look at what NDC government is doing. But ɛwɔ sɛ woyɛ fair to the state. Sɛ ɔmapanin Mahama pɛ sɛ yɛgye ne di ko bi ti no na modi n'akyi saa sɛ yɛha saa nipa no nko a. Meanwhile yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree no ara wɔ hɔ nso a wɔn akɔse financial loss to the state but yɛgya wɔn ɛna baako pɛ na yɛtete no wɔ ɔman wei mu. Ɛno na yɛnte aseɛ no. Nti me deɛ menka sɛ ebia deɛ wontumi ɛyɛɛyɛ no was right anaasɛ wrong because menya hu ne sɛ kyɛma wontumi deɛ ɔmo ɛka no ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ menya hu yɛ ɔnte sɛ yɛnyɛ the accurate evidence bia afa ne ho but meanwhile no so no that evidence fɔ no ɛna ɔmo nyaayɛ nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ biaa ɔmo de kyɛma wontumi bɛfa saa mmara no so ɛnso ɛnyɛ adwuma because monni evidence bia over that ɛna meka ne sɛ NDC government sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ma yɛgye ɔmo adi a ɛwɔ sɛ ɔmo make sure sɛ they are serving the country ɛwɔ ɔman ne interest, ɛnyɛ ɔmo ankasa ne interest. Nti sɛ ɔsi wɔ ɔnyi obi sɛ ɛyi NDC foɔ sɛ mo di sika a mo ho bɛfa mo ho bɛfa mo deɛ a, ɛno ne deɛ ɔmo ka ho ne sɛ politician, we don't forget and we don't forgive. Saa deɛ ɔmɛkɔ so aka no baabi bi a mɛkɔ biara sɛ politician, we don't forget and we don't forgive. Enti sɛ sɛ woyɛ biribi de atia wo nua a, hu ne sɛ power ɛnyɛ forever. Nti sɛ wopɛ sɛ yɛgye wo di na yɛ NPP foɔ no so no ɛne neutral person a ɔto aba de ma wo no wɔka bi ɛma wo a, hu ne sɛ woyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Because me papa te hɔ a na ɔkasa no, deɛ ɔka no nyinaa no ɛyɛ the opposition party foɔ no na wɔpɛ sɛ wɔtete wɔn. Meanwhile no, it's not like that. Nti deɛ ɛka nyinaa ne sɛ they should serve the country with the country interest, ɛnyɛ ɔmo ankasa no ɔmo greedy and selfish interest. Alright, ɔmo pɛ sɛ thank ɔmo you. Louis. Me nua, Yewura John Dramani Mahama ayɛ bi da. Ɔno ɔyɛ n'adwene sɛ ɔyɛ witch hunting no, ɛmmra no. Abu Gapeli, na ɔni n'aban mu. Na ɔyɛ minister wɔ n'aban mu. Ɛna ɔmaa ɔman no ɛbɔɔ ka. Ɔmampanyin Excellency John Dramani Mahama ɛde ne fa mmara kwan so. Nti sɛ Yewura John Dramani Mahama ɛnɛ wɔsan ka saa asɛm no bie mu a, yɛsi a leader must send a good example. Ɔno nanka ne nsa baa mu o. Wode obi abɔ afɔreɛ a wafa mmara kwan so ɛde na bɔ afɔreɛ because NPP ɛba aban mu. Yɛnkyerɛ NPP ni bi a wadi sika ɛwɔ mmaa mu agent cash for seat baa PDS paa ɛyɛ yɛwura fɛdɛ obi bu akyɛ mi bɔ ne din paa woyɛ yɛwura Adwumamanu Kofi Adwumamanu COVID time ɛno nso paa. Nti saa nneɛma wei nyinaa yɛ good leader sɛne yɛwura John Dramani Mahama na bɛn mu obi yɛ saa yi. Menua, wobɛkae Vicky Hama, wobɛkae no, ɔkaa sɛ na ɔde n'ano kɛkɛ po just verbal sɛ so onya $2 million ne PDS mokɔ maa adwumakuo certificate sɛ ɔmmra Ghana ma mu nyinaa kyerɛ sɛ certificate koraa no JSS foɔ koraa deɛ nkura ɔmo nkura bi na saa de wei yɛde wokɔ kɔ gyina mmara no ne yɛbɔ kɔdu a wabɛka kyerɛ me sɛ ɔman panyin no ɛyɛ witch hunting. Ɛna mo yɛ fɛ to ɔman no saa ne yɛde da bia yɛabɔ political spectacle, yɛde nnua ayɛ spectacle ɛbobɔ yɛn sɛ yɛnka nokorɛ ne yɛde amanyɔsɛm tantantan saa na wei ba a oh hororotete saa ne wɔ Apex Link iTransfer ɛna Western Union. Yɛn branches yɛdidi so yi, yɛwɔ electronic banking so ɛyɛ 24/7 ATM services. Baabi ani Sɛhwi Bɛkwae, Sɛhwi Dwena ase, Asankragua ɛna Dunkwa Ɔnɔfe. Yi switch bankers draft ɛna SMS alert a ɛma wo deɛ ɛkɔ so wɔ account mu no, ɛno nso ka ho. Apa Mamfi Wura Bank deɛ, yɛn nsɛm o, yɛwɔ easy loan products ɛma aban adwumayɛfoɔ nyinaa na less than 3 hours na wo nsa ka wo loan dadadadada. Ɛbɛ no third party ɛne comprehensive insurance nso a, bra Apa Mamfi Wura Bank. Yɛwɔ 17 branches and more: Asankragua, Agona Mamfi, Sɛhwi Dwenase, Sɛhwi Wiɔso, Sɛhwi Bɛkwae, Sɛhwi Akɔntɔmmra, Dunkwa Ɔnɔfe, Diaso, Baabi Ani, Soama Dadeɛ So, Dwukwa Ahemman a ɛnso aba Sɛhwi Asɛmpa na yɛ nneɛma di dwa na mfa so bum mmra wo sika so. Yɛn head office ɛwɔ Wasankwaa so. Frɛ yɛn 0243 116 966 anaa 0244 948 600, afei 0549 040 570. Upper Menfi Rural Bank, Yɛnim mo firi tete. Upper Menfi Rural Bank, Yɛsom mo daa. Yɛse yɛreba deɛ. Me ba Junior me nworo wo ho me nworo wo ho m'abra wo ho pɛ ei. Na w'ani na agye a wogye wo ba gorɔ saa no. Na adeɛ a Onyame nam Dɔkta Amoah a ɔwɔ Pɛs Knowledge Natural Health Care so ayɛ, ɛno na ɛde me anigyeɛ sɛɛ yi o. Pɛs Care, awoɔ ho nsɛm deɛ, ɔte ne tɛ sɛ wo kaseɛ mu abuo, wo prostate ayɛ kɛse ama wanya. Sisi yadeɛ, afikyikurom amanehunu, ɛna mu yade hodoɔ, ɛne yadeɛ biara, wɔsa. Ne sɛ hɔ ara na mede Oluman ne Oledi kɔ check up o, ɔwɔ mfidie paa. Me yere n'adom akyerɛkuo nie, nansa mi double double no, wohu ne sɛn? Ei, agorɔ hene. Ɔbaa a wopɛ sɛ wo hips anaasɛ wo to yɛ akɛseɛ, yɛyɛ ho adwuma. Saa nso na sɛ stretch marks agye wo wedeɛ abɔ so a, ɛno nso yɛyi firi hɔ. Barima a wo barima sua na apɛ sɛ wopagya mu no, bra, yɛbɛpagya mu ama wo. Wobɛhu Best Care wɔ Accra, Laba, Roman Stores, opposite Zenith Bank. 055 773 8555. Best Care, Quality hair. Sɛ mpanyin ka sɛ nom nsuo twɛn ɔpɛ a, na ɛnyɛ nsuo biara kɛkɛ o, na mmom nsuo a ɛbɛma wo atumi agyina ɔpɛ ano. Dan City Natural Mineral Water, ne sachet ne dispenser bottle yɛ nsuo a yɛahyɛ da ayɛ de akum wo nsukɔm. Dan City Natural Mineral Water, pɛ bi nom woate? Aane o, yɛnom nsuo de kum yɛn sukɔm. Nom Dan City Natural Mineral Water. Beaeɛ a yɛyɛ nsuo no ho te yie paa. Yɛwɔ 500 millilitre sachet ɛna 19 point Number 27 New Ridge a ɛwɔ Tanoso kwantempɔn no so hɔ ara. Frɛ 0596 60 47 43 anaa 0208 46 62 56 na kɔtɔ bi yɛ w'ayeforɔ, ayie ne badwam nhyiamudeɛ. Dan City Natural Mineral. Transfer charges a ɛda fam sen biara wɔ Ghana. Fa Telecel Cash sɛnde kɛkɛ. Ɛsɛ sɛ wo sort out wo old boy. Sɛnde kɛkɛ. Wɔ kankyema ne obele o. Sɛnde kɛkɛ. Ɛyɛ merchant payment. Sɛnde kɛkɛ kɔ all networks. T-Cash agent nso agye baabiara. Wopɛ sɛ wotɔ nneɛma 1212 bi? Sɛnde kɛkɛ. Na ne mmom a wofa so sɛnde sika kɔ networks nyinaa so ɛne baabiara a wɔde mobile money di dwuma. Dial *110# na sɛnde sika na nya charges a ɛda fam sen biara. Anaa twe Telecel Play app no na fa sɛnde sika kɔ T-Cash wallet so kwa. Telecel Cash. Sɛnde kɛkɛ. Fpac yɛ aduro pa a ano ɛnam a ɛsɛ tipayɛ, flu, cold, ne kataa ho yaw. Fpac tutu yaw a na sɛ woyɛ adwumaden nso na wo ho tutu wo a, Fpac ma wo ho dwo wo fɔmm. Saa ara na wɔn a ɛpɛ sports, pac, ko tia feverishness. Fpac dwudwo ahoɔhyeɛ a ɛbata fever ne malaria ho no. Saa ara nso na Fpac ɛko tia sasaborɔ mu yaw, na wo honam ayɛ bosaa no, Fpac so ma wo ho sɛpɛw. Wobɛnya Fpac wɔ pharmacy shops ɛne chemical seller shops ahodoɔ wɔ ɔman yi mu baabiara. Fpac yɛ abusua duro ma wɔn a wɔadi mfeɛ dunsia ne akyire, asthma ne ulcer ayarefoɔ, apemfoɔ ne mmaa a wɔma wɔn anufoɔ deɛ, ɛnsɛ sɛ wɔfa Fpac. Sɛ wofa Fpac nnanu na wo ho antɔ wo a, kɔhu dɔkta. Fpac blows your pain away. Ba anɔpa yi me ne Louise Dafa ɛna ɛyɛ Destiny ɛna ɛwɔ efiase yi. Louise Dafa wɔ ha for the NDC. Destiny dodoɔ no afɛ no Sports King ɔno nso wɔ ha for the NPP. But ma memfa yɛ second Mesan da wase bio. Wo se adɛn na yɛmfa sika no bi nka akuafoɔ no ho? Wohu sɛ wo deɛ. Sɛnea ɛbɛyɛ a smuggling no ɛbɛfiri hɔ. Me nua ka yɛ so. Saa ɛɛ nkɔmmɔdie a yɛdi fa kokoo nsɛm ho no, ɛwɔ sɛ yɛdi no yie na atiefoɔ te aseɛ yie. Ɛsiane sɛ ɛɛ kokoo nsɛnsɛm no, woba hɔ a ɛyɛ meme deɛ mu. Ɛsiane sɛ ɛɛ kokoo no yɛde tete yɛn, yɛakɔ ɛkɔ ɛɛ fam saa, ɛno nti yɛyɛ kokoo ase kurasini sɛdeɛ yɛ papa Sir John kaeɛ no, Nyame mfa ne kra. Because of nneɛma bi a wɔde kokoo no kɔ hɔ a ɔno na wonya kwanya na wo ne yɛn nuanom kasa a wɔn sɛ adɛn na yɛde Ghana deɛ no ɛbɛkɔ but don't forget sɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a Ghana kokoo akuafoɔ nya a Cote d'Ivoire foɔ nya bi and at the same time nso. Cote d'Ivoirefoɔ tumi te wɔn kokoo so sɛ sɛ wɔn sikasɛm nnyina yie na sɛ ɛyɛ yɛ tumi te kokoo so. By Ghana ebi nsii da sɛ aban bi bɛba na ɔka sɛ yɛ sikasɛm nnyina yie nanso ɛɛ yɛ kokoo no yɛnte so. Dabi ebi nsii da. Da biara nti ɛno yɛnya yɛwura Ghana sikasɛm nnyina yie na yɛde kɔguiɛ. Yɛwura John Dramani Mahama baeɛ yi, nnoɔma a wɔde agu akwan mu ama yɛ papa, yɛ maame akuafoɔ no dɔɔso yie. Ɛno nti sɛ yɛn mu bi yɛ sɛ yɛde kokoo no rekɔ aman foforɔ so a, na megye di sɛ sɛbi yɛ tirim ɔden. Because wohwɛ kokoo scholarship scheme a aban yɛwura John Dramani Mahama ɛde aba a, wotumi sɛ ɛbɛboa ɔman no yie. Foɔ a yɛwura John Dramani Mahama bae, ɔsan de aba biom a yɛbɛma koko dwuma ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛ. And don't forget sɛ yɛhu bi yɛ welcome NDC aban sɛ sɛ aban a ɔba so a koko kuafoɔ ɛkye dɛ koko kuafoɔ ahiasam ɛdɔm aban ɛyɛ NDC aban a ɛnɛ Excellency John Dramani Mahama ɛda ano. Sɛ sɛ yɛhu sɛ obi de kokoo no rekɔ aman foforɔ so a, wo a wobɛtumi ama yɛanya nteɛ no, ɛyɛ informant no, yɛanya nteɛ na yɛakɔkye nipa no, yɛde abasobɔdeɛ bi bɛma no sɛ ɛbɛma wo akyɛdeɛ. Ɛyɛ ade papa paa because nipa dasani biara ma adeɛ no, yɛsɛ yɛwɔ biribi yɛfrɛ no motivation fee levy because o de motivate nipa. Yɛyɛ bibifoɔ yɛ yɛ sua aborɔfo nanso yɛn sua wɔn yie. Aborɔfo motivate nipa dasani a ɔne ne yɛ adwuma. Wɔn sɛ koko uh, go board ɛde nhyehyɛe bi to hɔ sɛ wo a wobɛhu sɛ obi ɛyɛ illegal ɛyi ɛ ɛ buying ɛyi gold no bɛbɔ amaneɛ yɛde sika bi ato hɔ ayɛ. Wɔn sɛ si a amanfoɔ a wɔyɛ illegal yi no akɔ fam. Nti sɛ koko board so ɛyɛ bi sɛ obi a ɔbɛhu sɛ obi ɛde cocoa ɛcross border ɛde akɔ Cote d'Ivoire na ɛde akɔ different country no, wobɔ amaneɛ ma yɛkɔkye nkurɔfoɔ no a, yɛwɔ pass a yɛde bɛma wo. Megye di sɛ ɛbɛma wɔn a wɔyɛ saa no koraa, wɔn yam abɛhyehye wɔn a wɔbɛgyae. Sɛ ɛso nte koraa a, ɛnyɛ yɛngyae koraa, ɛso bɛte. Yɛmma yɛ deɛ ɛnsɔ yɛn ani because aban yi ɛwɔ nneɛma papa ma yɛ o. Deɛ ɛsi yɛ tete ayi koraa no na bibla o. Aban baa yɛ koraa yi a ɛnkyɛɛ koraa na yɛahu deɛ yɛhu ni ɛwɔ cocoa sector yi a nneɛma aka deɛ egu cocoa sector. Yɛanka sɛ one year na 2 years o na yɛde fertilizer no bɛba o. Aba life sɛ ɛyɛ ade papa a ɛbɛboa ama kua adwuma no ayɛ dɛn ayɛ akɔnɔ a ɛnɛ mmabunu bebree na nsɛ wo ne mmabunu no bi di nkɔmmɔ sɛ dabi ɛyɛ ɛfɛ ɛyɛ ahoɔhoa because nneɛma aban de aba ɛyɛ kua adwuma no ɛyɛ kɔndɔ sɛ ɛbɛyɛ kua adwuma. By first no woka sɛ obi pɔnkɔ yɛ kua adwuma na ɛyɛ ne ya because ɔhwɛ sɛ Planting for Food and Jobs a yɛkɔ twitwa amanfoɔ koko ogu yɛ wokɔ aboɔ no dua ha yi a me nua woduru hɔ a koko a yɛtwa no bɛyɛ 8 years woduru hɔ koraa wɔrɔ abɛhɔ nti deɛ na ɛbɛhyɛ wo sɛ koko dua koko ɔho deɛ ehu no ɛna edi ho adanseɛ nipa na oduro fun mu a ne bo ne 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 wura bɛho ne ho nti biribiara nhyɛ ne sɛ nkoko nkɔdua koko. But aban a anidasoɔ wɔ mu, aban a ɔwɔ ɛɛ koko akuafoɔ ɛwɔ anidasoɔ ɛwɔ ne so ɛyɛ NDC aban a cocoa board a NPP aban 8 years yɛgu cocoa board a cocoa board ɛka da hɔ ɛnyɛ ka ketewa. Aban yɛwura John Dramani Mahama bae wa revive cocoa board a ɛnɛ cocoa board ɛtumi gyina ne nan so ayɛ adwuma tete ne biem. Yɛn pɛ wei deɛ pɛ dɛn eti. Cocoa board a NPP aban ma no gu yɛ no a na ɛbɔ mo akyi dɔm no ɛnɛ NDC aban yɛwura John Dramani Mahama esan de aba eti cocoa no mu bɛyɛ dɛdɛɛdɛ. Ɛyɛ bosom baako wɔtu mu ohun sɛ wɔsɛ da ɛyɛ yi dollars no esan kɔ kakra no wɔsan de biom tɔpɔ no ɛyɛ tete sika no 4 million ɛsan de tɔpɔ no yɛhu bi da. Aban 2 years na ɔntu mu ba aban ba within enu year no wato mu two times. Ɛno kyerɛ sɛ aban ayɛ wɔn sɛ ɔbɛyi sum Ghana. Koko akuafoɔ. Meda Enti ase. mommɔ n'akyi dɔm na mommɔ mpae pa bata n'akyi na yɛse deɛ ɔfo dua pa no Ɛna ɛna yɛpia yɛpia no. no. Yɛwura Meda John ase. Dramani Mahama ɛwɔ ne mpapa ma mo. Thank you. Sɛsei adeɛ obia ɛresesa ne luck o, me nso masesa me deɛ, nti wo nso sesa wo deɛ wate. Luck is everywhere, this is the luckiest. Ɛno nti, me wo deɛ bɔ mmɔden na fa wo phone, dial star 712 na wɔde hash no aka ho. Na woachuusu option one na woatɔ wo ticket, option 2 na woatɔ de ama obi, ɛno ano no. Sɛ wopɛ sɛ ɛyɛ system no ankasa ɛgenerate wo lucky ticket de ma wo nso a, you go to option 1 again na afei woachuusu your own ticket number. Afei, nti luck is everywhere, the luckiest ɛno no no, nti fa ho hyɛm bi. Ndc am promise sɛ ɔba aban mu a bɛma wɔn 6,000. Asɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ koko kuafoɔ no Nana Addo ne ti mu ɔden. Saa time no. Saa time no ɛwɔ sɛ kɔm to koko 6,000 to 7,000 de ma kuafoɔ. Saa time no. Saa time no. Okay. Eti kuani bia a ɔwɔ wiase bia nim ne sɛ wɔto aba de ama ɔmampanin Mahama na ɔba a watɔ ne koko 6,000 de ama no. Me da bi a meka saa asɛm wei sɛ, sɛ yɛbɛgye tumi a, baabi a ɛni kwan sɛ anka yɛde yɛ politics ɛyɛ kokoo. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo in 2017, from 2012 a ɛba ne nyinaa ɔyɛ ne campaign na kokoo wɔn ka sɛ ɔba bɛtɔ kokoo, wato kokoo mu which is equivalent to 500 Ghana cedis. Aka yɛse yɛsa so di kookoo no ɛɛkɔ because of atorɔ a na mu opposition a mo di yɛ ti no ɛna ɛnɛ mo adapa ada adi ɛwɔ amamuo no a mo bu no mu no. Nti ɛnyɛ Ghanafoɔ na mo de wɔn kookoo ɛɛkɔ o, ba mo na mo akyerɛ Ghanafoɔ kwan no sɛ wɔn ɛmfa so. Because adɛn nti na mo ba amamuo na mo se ɛna Cote d'Ivoire kookoo ɛte sei. Nti ɛwɔ sɛ Ghana yɛ have the equal ratio system sɛ yɛtɔ cocoa ni sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a smuggle ɛntumi ɛnkɔ. But mo ba aba mu no tell me ni sɛ adɛn nti na mo se still na kuafoɔ no se wɔn de cocoa ɛɛkɔ. Yɛato aba no awie na nka ɔmampanin Mahama waba. Wobaeɛ no ka w'ano to mu ɛ na bu amammuo no ɛ. Na wasɛ sɛ ɔkɔ akɔ gyina ɛyɛ dwaabo so. Wɔyɛ announcement sɛ akuafoɔ no nkɔ pɛ asase because you are coming to give them very very good price of cocoa. Nti obiara anidasoɔ ne sɛ 6,000 no ɛreba. But akuafoɔ no kɔhwɛ a, the first at first attempt was 128 Ghana cedis. Ɛno the pressure attempt was 128 Ghana cedis. Ɛno the pressure na ɛbaa wo so no, wonim deɛ woyɛeɛ nti no, ɛna akuafoɔ no wontumi nto cocoa no mu ma no nkɔ 4,000 ma akuafoɔ koraa, but tumi a mopɛ nti ɛna moyɛɛ saa adeɛ wei. Mogu Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ho fi. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a wɔn promise akuafoɔ, ɛnso from cocoa 570 Ghana cedis, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde kɔɔ 3,100. Ɛberɛ na akuafoɔ cocoa asɛe. Ɛbɛ na kuafo koko awu na maame habitation of cocoa de ama akua na ne nyinaa no na yɛyɛ ne nyinaa de ama akuafoɔ no ne nyinaa no yɛnyi Nana Addo Dankwa Akufo-Addo government ayɛ ɛno no deɛ nka ɛmfa yɛ ho. Ghanafoɔ na ɛkyi wɔn adwene but adɛn nti na anka Mahama Ɔmapanin Mahama ɛte so no the first time ɔbaayɛ no wɔanto cocoa mu koraa ma no ankɔ 100 cedis o. Nti me koraa no Mahama baayɛ na Ɔmapanin Mahama baayɛ na na 4 years na wantumi anto cocoa mu koraa ma no ankɔ 100 cedis. But anka aba wei no ɛwɔ sɛ anka wɔbɔ n'aba so adɛn nti na Ghanafoɔ se still naa no wɔn de wɔn cocoa ɛɛkɔ because Wɔdua kokoo ɛɛ kuafo kokoo de ama wɔn no nyinaa no, na wɔsan so dua bɔdoba ama kuafoɔ. Nti kokoo ne maa yɛ no koraa no, wo kuani no wɔ bɔdoba a. Ne nyinaa mu no, yɛayi Nana Addo Dankwa Akufo Addo ayɛ. Nti sɛ moaba na sɛ smuggling ɛrekɔ so a, ɛyɛ ntorɔ. Moka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ deɛ promise no opposition no sɛ ɛwɔ sɛ anka Nana Addo aba no tɔ kokoo sie sika, na ɛnte saa. Na cocoa sector yɛ fa nyɛ politics mo ka ne saa nkyerɛ Ghana fo na ɔmo sɛ ɔmo de wɔn cocoa ɛkɔ no mo ntumi nto cocoa ne mu ɛma ne nkɔ 4,000 nti mo ka sɛ deɛ ɛka no opposition sɛ wɔ sɛ NPP aba ne cocoa kɔ 7,000 no na ɛnyɛ nɔkorɛ na yɛ politics na ne yɛ de yɛ because ka wɔto cocoa mu akɔ 36 nkini kɔ. Kuani biara ni daa so koraa ɛni hɔ. Wɔde kɔɔ 3000 koraa no, ɛna kuafoɔ no se ɛyɛ ok, wɔse daabi, mokɔ kua adwuma no, mobɛto koko, wokɔ te koko saa ara, ebi wɔ koraa wɔba 3 o'clock pm na wɔba fie. Yɛn nyinaa koko adwuma no yɛyɛ bi da. Me papa yɛ koko kuani. Nti koko no yɛn nyinaa na yɛkɔ. Wotumi te koko saa, woba 3 pm wɔse gye to koko bi nom. Ne nyinaa ɛyɛ Nana Addo 100 cedi na ɔde ato so de ama akuafoɔ. But ne nyinaa mu yi, yɛgu Nana Addo Dankwa Akufo Addo ho fi sɛ wɔ sɛ ɔto koko mu sɛ star 7 ta yɛde yɛ ho yi. Wɔma no yɛkyekyere a ɛyɛ sei na ɛwɔ sɛ yɛyɛ o. Sɛ yɛsi yɛkyekyere ɔman na ɔman akɔ n'anim a, yɛwɔ baabi wɔ ne kɔ sɛ yɛde politics ɛka ho. The cocoa industry ne yɛde politics akɔhyɛ cocoa industry. Fa wo momo app no na fa di dwuma. Wobɛ download app no na wode ayɛ nea ɛwɔ sɛ wode yɛ nyinaa, wo transactions, wo transfers, bank to wallet transactions, savings, loan transfer, investment, pension, POS transactions ne nyinaa no, yɛse fa momo app no fa yɛ. Enti sisi a me ne wo ɛkasa, just download the momo app cause chance awaits you. And keep transacting your business and you too can say yie me nsa aka. Nti MTN deɛ yɛse everywhere you go yɛwɔ hɔ ɛde ma wo. Bra ma yɛnsiesie yɛmpɛ ntaade pa mfa nhyɛ wo. Ntaade pa nso deɛ naso ɛyɛ ɛno ara ɛne Mactanos Ventures. Nti bɛrima mɛgye bi, ɔbaa mɛgye bi, bra na yɛnsiesie wo. Mɛɛma executive. Photographer aduro yi yɛwɔ mu two, mmarima ɛna mmaa. Sisi yareɛ, yɛn anum atoɔ ntumi nidie, typhoid fever, malaria, ulcer, syphilis, gonorrhea ɛna menstrual disorders. Yɛwɔ aduro yi red ɛna green. Red no ɛyɛ bɛrima ɛna green no ɛyɛ ɔbaa. Nti ayɛ more or less positive and negative. Agarafa herbal mixture, yɛse Onyame ne ɔyaresafoɔ. Abusu wɔ bea a yɛtɔn aduro biara, na mmom dodoɔ na wopɛ sɛ wotu kɔkɔ tɔn a, bɔ mmɔden na hwehwɛ ICGC sɔfo a ɔwɔ Tano so, anaa frɛ no 0242 02 4840 anaa 0249 79 0249 749797. Wofrɛ a, ɔbɛgye wo so. Anɔpa yi, yɛnni nkɔmmɔ. 0536 304072 0322 2963 42. Hello, good morning. Fa mu kakra. Yo, ɛne abusuafoɔ meda mo ase ɛwɔ dwuma pa a mudi yi. Na kakra a meka ne sɛ, ɛɛ ɔman wei mu, obi di sika a, yɛn kuafoɔ no, yɛ sika nkakraka na ɔde bɔ ɔman no ho brɛ o, ne agye tax aka. Nti obi di sika a, ɔsɛ fa mmara kwan so na ɔman no di, na ɔman ntumi gyina ne nan so. But nipa mmienu mmiɛnsa kɔɛ na wokyi bi, na wogya bi di a, ɛno sɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ mmara kwan. Cause wontumi sɛ ɔmo ahu sɛ ɔbɛkɔ national chairman ɛno nti na ɔpɛ sɛ ɔmo break no no. Nea ɛtɔ so mmienu, akuafoɔ no deɛ no, akuafoɔ ɔmo mmerɛ aduro bɛ na ɔmo de abrɛ yɛwɔ yɛwɔ ɛɛ cooperative foɔ wɔ ha. Afi aduro ba VDP baako kora ɔmo maa yɛ. Fertilizer ɔmo ka no fertilizer no ɛwɔ he? Ɛwɔ he? Wahu nti nneɛma bi wɔ hɔ a masa woyɛ politician wonyɛ kuani akuafoɔ amu yɛn ka deɛ ha yɛn. Why? Mesrɛ wo a, amu yɛn ka deɛ ha yɛn. Kokoo no, Akufo Addo baeɛ no, yɛhu sɛ na Cote d'Ivoire kokoo mpo na na wɔtwe ba Ghana. Wahu? Na wɔtwe ba Ghana. Ba, na wɔtwe kokoo no kɔ. Na sɛ deɛn paa na ɔsɛ ɛyɛ a ɛso atwa? Wokaa sɛ Cote d'Ivoire kokoo yɛ atum. Wode compare Cote d'Ivoire, but ɛnna deɛ wompɛ sɛ wode bɛ compare Cote d'Ivoire. Akuafoɔ no yɛbrɛ. Nti ɔbɛkɔ n'anim for forte going a ɔnkɔ na kokoo no nyinaa mmra. Na ɛba saa a, ɔman no bɛbɔ ka. Okay. Meda ase. Me nso meda ase. Good morning. Good morning. Hello. Good morning. Agya mpakyɛ wo din ne w'asɛm wae. Ata mɛsile deɛ kam. Deɛ deɛ adi kan no anɛ nɔpa yi mo abɔ adwuma nyame nsra mo. Me nuanom a wɔ hɔ no ɔmo ayɛ adwuma. Na kakra a meka no sɛ NPP fo kasa wei a na wɔn kasa saa ma wɔn lusu lusu bi a ɛnsi da Ghana ha no. Na koko wei asɛm a wɔn ka wohwɛ nneɛma a Ghana ban ayɛ a ɔde ma koko kuafoɔ no wɔ Ghana ha no Cote d'Ivoire fo no wɔn mfa ama. Ɛnti no koko wei saa no deɛ wɔn de kɔ deɛ anyɛ asɛ wɔn mma yɛn mbo aban no na because aban no adi ka sɛ yɛ na aka no dɔɔso wɔ aman no mu. Sika biara nni hɔ. Nti no deɛ wode maeɛ no asɛ yɛma yɛn ani sɔ na yɛmboa no na Nyame boa na dɔla no kɔ soro na wɔsan pagya mu. NPP fo no a saa time no a saa 60 million a wɔn ka no ka sɛ wɔn tum saa time ne dɔla ne dɔla no te sɛn. Ɛnti no ɛyi kyama wo ɛyi sikadua sam no deɛ Mahama wakyɛ koraa kyama wontumi ka sɛ wadam asɛ ɔkyi no tum kɛkɛ sɛ ɛnti awakyɛ koraa asɛ ɔma ne dam. Okay, meda ase. Hello, good morning. Good morning, ɔpanyin kɛseɛ. Aprogya de hyɛ yɛn kasa. Yo, ɔpanyin kɛseɛ, Nyankopɔn nhyira wo paa. Wɔn nabɔ bosom, Nyankopɔn nhyira wo, wakasa paa yie. Na NPP foɔ deɛ, wɔyɛ nyaatwom. Woyɛ nyaatwom ankasa. John Mahama president, ne mma yɛ a na ɔdi kan baa yi sei. Fet, ɔde kyɛɛ kuyafoɔ free. NPP foɔ mo baeɛ, not for say, ɛnea mo tɔn a mo gyaa bi guu hɔ ma no sɛe ma mo mo sesa koto gui. Nothing. Because ɔman no bɔ a, me deɛ ɛdi so ma time deɛ meka o, ɛyɛ NPP aban ɛna ɛma ɔman Ghana ɛbɔ. Yɛnhwɛ ka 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 saa nkurɔfoɔ wei ɛbɛbɔ too hɔ a sisi a ɔmanpanyin Mahama ɛrefaete. Yɛnhwɛ dwumadie a papa wei ɛredie. Na ɔpanyin kɛseɛ, adeɛ baako a ɛyɛ me dɛ, wobaa Kɔntɔmmra a, Honourable Pius, edwuma a ɔdi kɔkɔɔ kuyafoɔ yɛ pɛ, yɛpɛ aban wei, yɛpɛ aban no, aban no ɔrebɔ ne ho mmɔden, Nyame nka mo ho. Ok, meda ase ne wo nso wadwenkyerɛ a wode ba nna nɔpɛ aprogya de hyɛ yɛmfa wofoɔ no yɛnti ɔno nso dwerɛ 0536304072. Hello, good morning. Mpajo, yes sir. Ɛyɛ wo nua Srabe. Amhyia Yewura Alexander Boatete na menkyia Dr. Mahmoud Bawumia. Obi a obi a ɔsoro Nyankopɔn asomdwoeɛ nka no, ɔne Chairman Benjamin Isua. Ɛɛ, me nua, wahu Ghana a yɛwɔ mu. Ade bi wɔ hɔ a, ɛnsɛ sɛ yɛde yɛ amanyɔsɛm. Wahu, yɛn nua, yɛn nuanom NDC foɔ de yɛ amanyɔsɛm, but mɛsrɛ sɛ NPP foɔ, momma yɛmfa nyɛ amanyɔsɛm. Ɛfiri sɛ koko asɛm, sukuu asɛm, ɛne ɛɛ hospitals no, yɛmfa nyɛ amanyɔsɛm. Ɛfiri sɛ, wahu sɛ koko no, wɔn kaa sɛ wɔn bɛma yɛ 60 million, wɔn wɔn bɔ wɔn bɛma yɛ 60 million, ɛna wɔn amfa ama, ɛna wɔn ka ho asɛm. Eti mi bisa sɛ, na sɛ anka Nana Addo that time no, saa time no, ɛna anka wɔn maa 60 million no a, nti anka Yewura Mahama baeɛ no, anka ɔbɛma yɛ sɛn? Enti ade bi wɔ hɔ a, momma yɛnyɛ amanyɔsɛm no na yɛnko nkɔ yɛn anim. Seesei yɛato aba no awie. Seesei yɛnyɛ amanyɔsɛm biara bio. Yɛnhwɛ sɛ mpuntuo bɛba. Alexander Boateng adwuma pa a ɔbɛyɛɛ no akɔntɔmmara no, yɛnim yie sɛ yɛn Wura Pius Nkoah nso aba. Ɔno nso ɔmmɛyɛ adwumaden mfa mmoa adwumaden a yɛn Wura Alexander Boateng yɛeɛ no mfa mpuntuo mmra akɔntɔmmara. All right, thank you. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Agya mpakyɛ wo din ne w'asɛm wae. Sam teacher bu. Kasa Peter Ibuako. Teacher yɛn tie. Ɛyɛ Louis Dafa ɔyɛ adeɛ pa ɔka nsɛm no nyinaa na deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ma ɔnabo Kofi Bɛntɛ afo ɛyɛ nteɛ sɛ ɛyɛ BC foɔ ɔmo mpɔkyɛ BC fam trefoɔ ɛwɔ amansin no mu nyinaa wafa ɔmo obi aka photograph ka ɛɛ sombo sika foduo 200 2.7 billion ɔyɛ adeɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no de daseɛ nso bɛma yɛ president Mahama. Na menkyia w'atiefoɔ nyinaa. Kakra mepɛ sɛ meka ne sɛ, me nua NPP ni no a ɔwɔ hɔ no, ah, ɔwɔ Ghana ha yi ara anaa ɔfiri baabi na aba foforɔ? Ah, ɔwɔ Ghana ha yi ara anaa ɔfiri baabi na aba foforɔ? Akuafoɔ, National Cocoa Farmers, Akuafoɔ, National Cocoa Farmers, nansa yi ara na mo nyinaa yɛ nsɛntwerɛfoɔ nso, nansa yi ara na mo nyinaa yɛ nsɛntwerɛfoɔ nso mu na wɔbɔ ɔmanpanyin aba mu na wɔbɔ ɔmanpanyin aba sɛ ɔmanpanyin ayɛ adeɛ papapapapapa na ɔno ɔka no na ɔka kuro na mobɛbɔ ɔmanpanyin aba so yi ɛna ɔno ɔka no saa nte sɛ nte sɛ first no kɔkua akuafoɔ no dodoɔ no ara kɔ sukuu ɔmo nim de na tama na NDC ka sɛ yɛbɛtu koko mu sese a wɔsɛ NPP tu koko mu ɛkɔ soro no na dollars ɛwɔ soro na koko bɔ nso wɔ soro wɔ amanane nti akuafoɔ no ɔmo nim de de wɔm nti wode calculate a wototo a ne nyinaa na ɛyɛ nokorɛ ɛna ba this time so dollar na NPP ba yɛ 2 months 2 years na ɔmo ntumi tu koko mu ɔmo ntumi tu 1% ɔkora nsa ntu koko mu na wobɛka na wokeka saa na akuafoɔ no ɔmo tie wo a na ɔmo afa no saa wode nunu na sere nunu na sere ma mefa wɔ hɔ na foforɔ mmra so. Ok, mede bɛsie wɔ ha, memfa ɔfrɛfoɔ bi abi, meda afrɛfoɔ no nyinaa ase ɛne obi adwenkyerɛ a ɔde ba yɛ bra so yɛ sorry Destiny. Yeah, we kura deɛ yɛn nkyia, but it is high time a nneɛma bi wɔ hɔ ɛni kwan sɛ yɛde yɛ politics. Yɛ amanyɔsɛm amanyɔfoɔ no yɛn na yɛyɛ bibi ɛma Ghanafoɔ no ɛdi yɛn ho yaw kɛseɛ paa. Nti maka ɛne nɛ sɛ anka koko yɛfa nyɛ politics. Ebi te sɛ petrol mu ne ɛyi mu, dollar mu ne ɛyi mu, yɛfa nyɛ politics. But amanyɔfoɔ no Ɛyɛ a de yɛ politics na ama Ghanafoɔ no abɛyɛ tɔ ɔmo tirim. But ɛnɛ Ghanafoɔ no, social media ɛnɛ obiara ba nso akɔ school no bi, nti ɔno nso fa phone a already na ɔka kyerɛ ne maame sɛ manage the day to day administration of the state. Thank you. Ansa na mɛkɔ Lewis Dafa hɔ no, ma menka wo sɛ Telecel, wɔn se wɔn ɛyɛ Telecel Cash no nie. Ɛno ara ne sɛ wo so wobɛ download ɛde ato wo phone so. Fa send wo sika nyinaa. Send kɛkɛ. Ɛyɛ free. Telecel, yɛse connecting energies. Nti wo nso send kɛkɛ why? Ma menka wo sɛ Seahorse Mahete promo no so ɛrekɔ so. Ɛno nti anɔpa yi fa wo ho hyɛ mu bi. Kɔtɔ ɛyɛ Seahorse foɔ product no bi. Bue ne ti no so. Hwɛm. Wohwɛ mu a, wobɛhu sɛ ɛyɛ akyɛdeɛ ɛwɔ hɔ. Code bi ɛka ho. Number wɔ hɔ. Send code no kɔ number no so. Ɛno ano no. Sɛ wɔn hwɛ na sɛ ɛda mu a, a wo nsa ka biribia free of charge. Wobɛtumi anya akyɛdeɛ bi te sɛ 50 Ghana cedis, 5000 Ghana cedis, mobile phone, iron, fan, fridge, TV, ɛna ultimate prize no ɛyɛ aboboya. Ɛno nti frɛ 0540 3386 anaa 0243 2186 anaa 0243 21 85 85 66. Seahorse Mahiti promo yi, yɛsɛ 66. Seahorse Mahiti promo yi, yɛsɛ ɛyɛ pay kinkran, ɛyɛ pay kinkran. Na ɔbaa, wɔte me nka anɔpɛ yi, na ɔbaa, wɔte me nka anɔpɛ yi, wafu ɛso na apɛ sɛ wafu no ɛyɛ flat, woto esua, wopɛ sɛ wɔto no so ɛyɛ akɛseɛ, woto esua, wopɛ sɛ wɔto no so ɛyɛ akɛseɛ, bɛrima nso a ɔbɛrima nso na apɛ sɛ ɛno nso yɛ kɛseɛ, nea ɔno nso so ayɛ mmerɛ wɔ, ɔno nso so ayɛ mmerɛ wɔ mpa so, akomayareɛ na ɛhaw, diabetes pa so, akomayareɛ na ɛhaw, diabetes, stomach ulcer, stroke, stress, w'ani ɛwɔ problem, bɔ wɔn na hwɛ Pescare akyira kwan. Pescare, yɛsɛ wobɛhu no, yɛwɔ mpoma mu, yɛne ɛyɛ The Church of Pentecost ɛna di anim. Hwɛ, frɛ yɛn 0530 122 500 anaa 0268 477 660. Louis, maame, nti oni nsɔre. Deɛ mɛka ne sɛ yɛwura John Dramani